Ago, mema wakwa abade batiti obi kan dwumadi so. Meding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye bio. Ya rebeti ayan akenkan ne so. Eye obabone dane. Nanso na yebefia ase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan American won humei. Efe me da cdfi.net ase. cdfi.net ya baifu bia a wodi gwa wo ho. Se wo pese wo ton ne ma atwa ne ma ne mfonini na fakogu cdfi.net. Na wonga wo beto no ene woni nsa wo so. Wonso pese wo tade a insu toto tena wo fi na jejo wo ho. cdfi.net na nia wo pese wo to bia woni ogwadini no ini nsa wo so wo ho. Yo, medamu a mohwe dwumadi nyina ase. Owura Samuel Ofosuba michia wo. Michia Omani Theophilus Daniel Esiedu modoso intimiri ntimi mu nyina edin nchia kese nkoma mu nyina. Yo, yemfi ase obabone dane tiesia. Afutu a wofu no de ma womba ni makunu di ni trim dem pa ara. Nanso onya kowura suku mu wo suhum ho na onya anamfo no ofi ase bu brachew. Impanyin se genti adedawo ni so onye so na. Bio wo se abua ohuri nso moja mpa ni trim da. Ewom a na ne wofa afre no aka nanim na wejai kakra. Debi awia a ni makuri ko sukuu no. Okoto ni namfo beenu a wanya wo sukuu no mu ho se wogina kwanso reading nkomo. Obi akokan se wonma wonko kire okisi manuanre. Okan pe ina nkai no pene so. Enti wode won sukuu huma kosie baabi na wokofa anaade ede wongani kire enwuram. Warikono ara na wohu okisi bombi enti wode wongani kire ho. Ni makuse ono na wakwada o ekisi kire mu enti obetu bon no. Enkai no pe aboa no pu efri nkai no anu ginai. Se ni makutu kakra na ode ne nsa ahyemu asaudoti no bi ahwe na wa aboniti nko se aboa no wo mpara. Nne obehu bribi ogusu saa no ne nsa kan bribi wo bon no mu na ogo ni mine wam bre o ka kire ne namfo no se yanom mensa ka no ohyo America say na nkai no ho rewo so eni gentra so nti obi akuse ni sira ye mede obi akwa oka ho no nso se ni sisi na mepe ni makubo ai se semu anyai saa ya meja no mi a mebre no ne hi na mere oka asa no wo jai kasa na wo pa no chew se omomode ntwe no mra ni makudi na ahode nyina twe de kodi a ehye bon no mu no wo behwe aden ni opremri tintin kakra kabi na ni mako atwe no yi endi pani behwe ho na mfu benu yi ankai bre a woto won na adegu yi wodimrike bi hyehye so a na eyehu obiara de ni ti bo mu fa baabi na ne awoti ara ne se wobubu fa so wo wuram ho ensoya ewowo won ni hama a etuatua won de wankasa fa wanibu ni makunso hu ni aba no ohim owo no tu baabi na osori se orugwan otu ni nan a na onye na wo fam bribra ogina ni na mohwe ase beye mpenanum ewi achi no na oda fam a wahaha na ni rehume fofo senia wetumirika atwa akwansindu oda ho no oti se ni namfo no gina achirichiri baabi na wofre no nanso na ontumi nyeso wotwi ben no nkakra na wobisa anu se aboa na aka na ohima ne nsa de kire se bibiara anye no namfo no hu ise ehunguto na ekita ni mako enti wopeja onu gina ho ogu ahomekoko se enti empara no wode won ani kire fie woriba no wote chichire wo kwan chempe na wehuru wodu fie no wo kan se woriman sukuu mu akohwe ni aworeye wodu ho a sukuufu no nyina hia wo ediwo ho na akyerɛkyerɛfo no nyina nso gina hobi akyerɛkyerɛfo no mu biara kura nhoma a ne sukuufu a ɔkyerɛ won ade no din wo mu no na akwakora bi nso gina won nkyɛn ni makonum hu no saa no won komatui nti wo ye se wo besan won achi kura won hu anye hare
Sena akyerɛkyerɛfo no bi ehu wɔn dedaw enti wɔfrɛ wɔn begina sukuufo no anim wodu hɔ pɛ na akɔkora no tie mu se mofra wodi me ho fɛw nini ni makono mu kan tam se wonhia opanyin no wɔ baabiara da wobisa ni makono mu se wofi henso a wontumi nkasa eyi ma akyerɛkyerɛfo no gye opanyin no asɛm no tuu mu na wɔtwe ni makono mu aso obiara di madu efi hɔ ni makoyɛ n'adwene sɛ obegyae sukuu no koraa ɔkyerɛ ni wɔfa sɛ ɔne ne bɛtɔn no obroni waawu no wɔfa banfo tuu no fo sɛ ɔnkɔ sukuu no wie na ɛno akyi otumi yɛ adwuma biara a ɔpɛ ni mako ampene no wɔfa banfo kyerɛ na kontaprɛ kɔkrataa ma ɔno nso buae sɛ abofra no bedi gua oni ho asɛm muae a ne wɔfa nyae no nti ɔne ni mako fi asetɔn no obroni waawu no na ni mako bɔ ne ho mɔden wɔ adetɔn ho enti ne wɔfa no pɛɛ n'asɛm Jordan ne yawda a ɛyɛ gwada wɔ suhum no ɛdegye oni hɔ nipa pii fi nkrase a etwa ho ahyia no bedi gua bibiara bi bagwa so hɔ aduantɔnfo gu baabi na nutɔnfo nso gu fa baabi nyarewa a wɔtɔn nadru no bi ne kooko sesabro joko ene miti na mitonko nia ebinom frɛ no sonko la chichi no